Ti so obi abetine mu na wo security ye poor no ntimi am protect nipa no am obi etimi abetwa nipa ne picture fi airline ni mu e de apia bonten eliki nipa no information na nipa kro na obetwa picture no bia na onye adwuma wo ho bi so na oye adwuma wo ho se onye adwuma wo ho a eyede na onya maame no information that means omo ye adwuma wo ho na de ma no se oye adwuma wo ho nso so a adwuma a oye no eni kwan se so timiliki obi information also otimi protect nipa no this one leaking nipa no information a mo amonkonko hwehwe abusua eye fine case pa me say mo siu airline no mo social lawyer mo bia ne lawyer ni hu nkomo sa asema meka no enya gro na medi mo fa attention nko airline so enya se mo kasa keke wo mo siu airline no sika emu wodene na mo fa maami akoje se wonje